8 and 0540-755-465. World Cup no guso ekoso enra hwen Portugal ne Spain ko so ananya asentwa ene dey Argentina ne Egypt omobom commentary ne beba so odo dwaton dia to so anuanom omomo nwie yo woni makosde hu dito so atiase oba so bound potem titu embeko quarter final ne semi final ne final na fene mu ye de enti ba so oton safre Otec agudie ma conform sports team no tutu fidie ne ba wadwuma mu obro no so a ebusua number no die 0240889243 and 0247995160. Ya come see them Facebook live so Otec 1029Fm so bra na ye ni enkita ho wo chena foforo enye bi enhwe yensam for penny ayofa John entry bosia kon Solomon ni money emoche num yuji marduna mo MCR ho no mu twa ya tomo sanso na jataba chinchin fidin from papilo obo michidom ma me adwanya ntata no aso ba no nyina e wo ha no ba no wo ha no ma o nyina time wo chia no pay we kra de awie ye di amamre kase esom kwame je ni watch Professor Koto ene bi afi yenkoi na yentie ensem no enchiremu Asem Beba Dabi ebusia mama yenhye enkomo no ase na yeyi mo asutere se asanteman atadwefo wa tede sentia ne se ebra osantema kwa akura no na ohwe ne mu se brebe no benya ohima foforo osantene adama eyi ohima foforo ye kase obefa nananma so ne onkenten na wasom asanteman na ene kase yeyi mo ye bewraba kosemu ni ahwe ene yi ahemfo aba ene ahema no mu a wasom wo mu ene mu a odi aboa asanteman ene Ghana man ti ebe hyase efri asante ahyase na yedi ewrem abesi emprempren ya nananum a odum ti akonya so na omosom asanteman na abusia ansa na yebewrem wo no moma yenkwai na yensua de akra wi a eni ahode wo ha na mo na yedi amamo ene se ohwa wo abakosem mu no obi a oba be diade se Kumase hene bia wono ana beye Osante hene enti wohwa asanteman ni ti ene Kumase na ohima so ho no no wono ana ye Osante hema na abusia ye ba na yesua emuade ni ahwani enti a etesa ni nyina ene se ebra a ochechire asanteman no na aye kwaman ahemfo ana edi enimu ebra a ochechire asanteman no na ye kwaman ahemfo ye ka kwaman a eno na nei ofra no Kumase no kane no ofra no kwaman no bi konfa no che anwade ye oye no num sen din no be fra no Kumase na de atia no se sabre kwaman ahemfo binom ebae na kobia memfi na twumni antwinom na afi na obiri yebu anom na obiri yebu apenso na nanom so no daye se di nuanom no nkakasa baako no nyina aye nuanom onka wo mom enti enam so ema sabre ye so beka wo abom de na tie sabre ene se abusua bia chichire kura na oman a no no adi so ti na obi enhye obi ase ti na oman hunu bia ede ne ho enti sabre na no beritufo ko chichire mampon no na won ede won ho so a won obi a empre bibia ho na no aso afo ko chichire dwo so no mo nso ete won mo no obi a empre bibia ho saa no chichire ye na hwe kwa amaye na mayekofo na chichire kwa aman enti ekoba se o meka omanfo abomu no ansampo na ya awade ene kasa baako ene ka omo bomu ti sabre na odi noboa ekoba se ebia obi efri edwoso asonani abakwa ama ye Kumase abeware yukuni akware brotuni aware aduanani no ma warware sa timika so bi fresuminya aduanani abakumase abeware yukuni wa hanamo ekoba so bi koto ahyesuminya so a na ese Kumase man akoko bi e de abo asuminya sa na tietete no na bra enso adum ba so beka bomu no na obiri ebu asabre na oye kwaman hene ana nanum so da yeso ntu sa na mo no nyame adum frefre na nanum asabre na wo ho so beka bom enkabo ni mu no ana asante sabe we kra de Kumase ene doma enya ntokwa enti wakonkon ni nyina wie obabeduru ye no ana na obiri yebu ano a wone sabre aguna ne konfo ya moa omudi animu no wonu na mafna kam so ekọ ense do to friend man tintin mu no no so onye obi foforo ema na bedi ade eno ana to nsa frɛ ye nana osei kofitutu asabre na wo akwamu nana nsa se kwada ma bo no ho man edini ba akwa man a ene ye friend Kumase ana obedi ade se kwaman ana Kumase hene no obedi ade se Kumase hene wie ye no ana
obiri konfo no cheka ne ho a woyɛ sɛ obɛtoa so na wonum ama asante ene so ade hunu no abem enti otoa so biri konfa no cheka ne ho ana mo ka asante man nyina ebo mu no mo ka asante man nyina abo mu no mo tae nyina ne se sabre na nkura kese bi obi sɛ dankyiranom afa asante domum ya na asante bonso nkɛhire ti na mo tae nyina ne se wɔkɔ ho abom no agye wɔn ho afiri saa ɛyɛ ɔhaw ne mu ampani nuane ampa ya mamra ni amane de mintimi nkombere kuro ya wɔn mo ka wɔn ho bɔ mu a enei ɛbɛyɛ asante na de nti asante ne se osa so okosa okokon won kaba mu no na botae no nti eso mo ye osa entifo ana yakora fa so amana beye asantefo na nyame adom ekuru akra ayekra behwa yigina yetimu a ye ho akwana no matu saa anamo no eno nti no ebere obi konfo no che eye amamani amane no na amahene twa hia asem okan ye de se omanhene a akonwa a yesikadwa no besi na so no ana beda ahemfo no nyina no se osante hene ana oye besi kwa man hene nana ose kofi jutene na so eno ntina automatically obia oba be kuma ase hene bia no wono ana ye osante hene no naja oya be osante ne sa no a na wapontumi ne bidia mo bi foforo na wahwe kuma ase so na afi asante manyina aba beda no abem na ahemfo yi omuni ahema ana eye adwuma ne sentia ne se na no da cross asante ne ditudwa se wohwe asante amamre mu a kro eye obadia no dia ma ohene a oye bema no ne nyina ahwe na wonum abu ama aye krabehwe enti wo asante abanwa kase no de ohema wo ho ti wo asante hene ana wo asante hema na edano yehwe na no ahema aba ene enei wonum ho abakosem ansa na no se de koso me hia kotokofie nie ebra naanum yese obeyi ohema foforo no naanum fa mamrani amane yakwa so ka woni hwemu se ade hye no hwan ana obetimi agba na obefa eye asokese ne de asom se okobenhia kotokofie a wo ye be ma na otimi di asante akonyo fro berema ai e fro berema ti bro asante nyama di ne friend berema kwakudua wo ye oban so fro odehye enti anianom ene dey nia ompania na se mpanimfo ayi no se omra na omeche nananom entoa mu no ontoa so enye adwuma eye odehye nana ama bonsu na odehye nana ama bonsu no nanom etena se omehia kotokofie no osante hene osante manyina ewura mamre kwan so soma mpanimfo se ene die wayi no se ometena akonwa kese ne so no omfa no mra ti mpanimfo asabre wonu nyina hia ye kokofo hima kanya se hima afi nananom asante hima wona somo nkontunso ne nkonson otumfo jase ana yekwa abohyen abusua pani to mo kosi oyekwa abohyen abusua pani so ena onu yi won asotere ena nam so ma mpanimfo kofa ne ba kire menhia kotokofie ema ene wonum eyi so omeye ohima na ebra nkitaodie ne koso no otumfo chiame bafo kantankranchi nananom ekasai yekutie wi anafi yatwa nkomode so Zedira Refe Emma Darcy. Say, no, Sabrina about one kitchen. I don't know what kitchen. Yes, I mean, one this year. Lama Bush. I didn't answer me. What do you do? I didn't answer. The one two, and the one two position concern. You know, say, unless I didn't, or none of the one. Let's up a little pronunciation. Just beautiful. Now, Sabi. The people now so now be to one more actually. One didn't question no, and that was sleepy. So on Saho, Fatana match, Sabi Chapin. To hear a Chapin in there, that's a bit, the money, as in there. So the good for Asem. And I Enyan ba for kantankranchi ne yete ne kanu akiri no won kwantims no nkonson na hema ne petom ho na esomo no do yo sante hema ne chiame sra so hema na makunadu wono nso ebra kantankranchi na da makasa wieye wono nso esomu a wode sempa ema mpanimfo na hia ho bafo kwantims no nkonson sade ye rice oso ono ane maame na asante ma ko ne krechi enne wanya ono ane maame fufuro de na ba se o metena
na na makwa do ko ya na enti ene anu wayi ni bi na ba si afanche na na ko penyase jase ko tuntuni nkonso se ene wanya ni ma e di atena o e di do fa di ma o di oboye na na ma bo su o di ma ye se ye ko fa ni na enti o no wa da ho ma e me ya so na na busu apan su eni wo ti no do bi asi e tira na wo hwe ene wasi ni se abusu apan entina ho sa Asante hene abusu apan no metai ni ma me achi na ne mami na de o na no mada o ebusiafo eno no enti e ba ye to dwa no ane wo ye ase wonum eto nwum ebo ose ye twedi ampon ye da wase o ye da wase amene se wadom aboa ama Asanteman enya ohima foforo afi nwura bakosemu na basahare so yensu ade medika de ato anim se Asante na odikan e openso se kofitutu odikan eno ebedi ade afi apem ahansia dioson 1670 ekosi afi apem ahanson ene dunson 1717 na sabre ohima obo ni chidombu ano nana nyako kusiamwa wanu free honom no nana opokwari odikan wanu bedi ade afi apem hanson aduonu 1720 ekosi afi apem hanson aduonum 1750 na nana opokwari odikan na breso nana nyako kusiamwa esom no se ohima esom Asanteman wanu no free honom no nana nketia ntim abamo ebeto aso se Asante hima otosomienu no ne nana opokwari odikan esom ye wanu so esom ye frinchia dumwotwe and say 1722 to 1740 bichire Asante hima otosumi no afi yenkwe Asante hima otosumi na breso se ne netie na nakosi obodum bedi Asante hene eno afi apem ahanson aduonum 1750 ekosi afi apem ahanson aduosianson 1764 na ono na breso no nana kosi obodum abreso no nana akua afriye and ebedi ade se Asante hima wono ebedi ade afi apem ahanson aduanan 1740 ekosi afi apem ahanson aduosia enwotwe na afi Asante no toso nan baaye eni otumfo na osai kodwo okon awia na osai kodwo okon awia na ono bedi ade afi apem ahanson aduosianson 1764 na breso na Asante hima ofrano nana akua free esom no onde no ho dada etu anu free ho no Asante ma otosominu a obesom ye e wona na osai kodwo a okon awia na breso na kunadu yi adom tinana kunadu yi adom ebedi ade afi apem ahanson aduosia enwotwe egosi afi apem ahankono na ahanwotwe ene nkono 1768 ekosi 1809 wono tina akonya kese so mfinhia no aduanan baako no som Asanteman yenhwe no no firi honom no Asante hima wono so ebaaye na obabesom ye eno eye we hene no na no sai kwa mepeni 1777 na breso no na kunadu yi adom ekoso a esom no na kunadu yi adom eno no somia akosi se na opoku fofie eba bedi ade afi apem hanwotwe enemy ensa 1803 na opoku fofi abreso nso no na kunadu yi adom esanso ene eye adwuma som ya na anas otumfo osai bonsu ono na abreso eno eye 1804 ano no bedi ade na ono bedi na opoku fofi ade ono so na kunadu yi adom esom no na eno akiri no na adoma akosua ebedi ade no kra de otena akonya kase nso mfrinhie du enti ye ka na kunadu yi adom free ho no 1804 no nana adoma akosua na bedi ade no no hyase 1809 kosi 1819 wonso somon pa ya na enya asem ketwa na ono akiri no ana Asante hima nana amasewa a odikan wono eba bedi Asante hima wono se ye besumi frinhia nkono na ya twaso no na osai ya wakoto na breso afi apem hanwotwe aduonu 9 1824 ana wono nso ebedi ade na osai ya koto breso na ma se wo odikan aba osomen wono free ho no ana ya dufie enso ebebesomiye na ya dufie ebai afi apem hanwotwe aduonu enwotwe 1828 ekosi 1836 eno afiri ho no mu a
enuanom na yɛkɔ anim Asante na ɔtɔ so enkono a ɔbaaye nana kwakudua odi kan 1834 ekosi 1867 nana yɛadu fie Asante hema some na breso sanso na breso no a onya nana afia kobi a odi kan nana afia kobi odi kan ebe some 1857 ekosi 1883 frenchia dionunsia na dam no fa Asante mai kan tenkase na so de som Asante mai ana otumfo nana kofi kakari enso ebaaye otumfo na kofi kakari ni Asante na otoso du na ono baaye afia pema ha wotwe aduosia nson no obesom ye a wode na afia kobi odi kan ene somye wɔn de ɔno ɔhema baako ɛna somye na de ɔtɔ so nana mensa bonsu wɔn bae wɔn ne nana afia kobi odi kan somye no ɛkyire yi ɛna ɔhema afoforo bɛn na afia kobi odi kan kɔ na kura no Asante hema ɔbae nana ya ɛkya nana ya ɛkya betena akonya kɛseɛ so mfrenhyia dianan aduasa enson ɔhyɛ ase afia pem ha wɔtwe ɛde ɔtwe miɛnsa ana ɔkɔwi afia pem ahankono ɛne edu enson ɛno akyire no nana kwakudua ɔtɔso mienu ɛba bɛsome sɛ Asante hene a ɔtɔso edumienu ɛne afia pem ahanwɔtwe ɛde wɔtwe enan na ɔno baaye no wɔne nana ya ɛkya enso ɛbɛsome to ɔno ne ɔhema baako ɛna somye na ɔno firi hɔ no ana otumfo nana prempa odi kan ɛbaaye afia pem ahanwɔtwe de wɔtwe nwɔtwe 1888 ekosi afia pem ahankono aduasa baako na bere mu ntɔkwane ade baaye foforo Asante nya asam keto ne nyinam nana gide omudie mu esma Asante mai wɔne nana ya ɛkya ɛsomwe ɛno akyiri no ɛna ɔno na bere so ɔhema foforo baaye nana kunadu yad motoso mienu na kunadu yad motofo ni besome afia pem ahankono ene dunso kosi afia pem ahankono aduanan enum wotena akonya kese so Asante hema emfrenhyia no aduonu enwotwe ya odesuma Asante man na ose adwuma prempe otoso mienu bai afia pem ahankono aduasa baako kosi afia pem ahankono adioson 1931 to 1970 na nana breso na kuna de yadwo toso mienu somwe ana baaye a ode nana amasewa nyako ebaaye nana amasewa nyako besomwe afia pem ahankono aduana enum ekosi afia pem ahankono aduosonson na ono tena akonya kese so emfrenhyia no aduasa mienu na eno akiri no ana Asante hene a wono etoso edunum otumfo opokuare otoso mienu ebaaye wona mi jese mpenefo wiri ho no mu no wono tena abanwa no so afia pem ahankono aduoson ekosi afia pem ahankono aduokononkron 1970 to 1999 na ono ebaaye no nana amasewa nyako esomo no hima otoso mienu na breso eye nana afia kobi se wampem otoso mienu na afia kobi se wampem somwe afia pem ahankono de osonson kosi afimpinu ene edunsia 1977 to 2016 otena akonya kese ne so emfrenhyia no aduasa enkono na yemre Asante hene aye abakosem bi sa abakosem na ada ho mfrenhyia no wo ha aduonum wotwe 158 years na ebi ensi da na saba kwasi Asante na ye ne se wono ni Asante na otosom yenu a wono ende ahima miensa na asom Asante man eno ya bakaso Asante hena ye me ko Asante hena ododo obiribie kukuba ya beni bedi otu okukuro du pon kuntu a okum donto Asante man nyina ewura otumfo osetutu otosom yenu na making Asante hene ebetena baanwa no so afia pem ahankono aduokononkron 1999 besi sabre kase sabre betena baanwa so no hima ode ne baaye nana afia kobi sewa ampem na ebere Asante ne somo no nana afia kobi sewa ampem kwakura ema obo nana kunadu yad motosom yense din ema obeye Asante hema wono so somwe tena akonya no so mfrenhyia enkono ana chese wono ebe somoye na abusuan fofia ntoata na odi abamo ena ohima ekọ ekura ohima akọ ekura no ena ye ka sei wonya Asante hema foforo kra odehye nana ama bonsu okọ awia wabetena eye Asante ohima akonya kase ne so a wafana na so kase ene kenten a ode eba besom Asante man enti wura bakosem a Asante ahemfo baaye ene ahema no mo somye ye no mabua ma Asante atumpon na Asante aye krabehwe no wonum ane abondin no enti etrase bia ne yekompa ne yekonsu a insuransu a yenka bi na yemfa bi nkyere nananum a eti Asante akonya so aman hene ene amampanifo na be wie krodo nya be wie mehia kotokofi abeso Asante hene
ene afi Asante ma so na nan madam eskadwa da ma abosom ni asa humni ahamada ma sase ampo nyamade bosom po abna da roma onyankrompo hyira Asante man ama Asante man ayekraba nti awie ye baaya na ye abakosem kase ena yede ebesomo kwame yene wate professor ko toniye mensem for penny na obuabo ansem na de mayen eye ora John Entwibosi akwane nana apia ai afi papilo enoba afia boadwo ajasam Solomon ni mu ana maame ekua asar bia oni yema fam de jatawa chinchin fide ni fuma maame na emos chenu mina ebon yen chidom edemase mamu nyina mu enitia ade na ebisi yeso na Asem Beba Dabi Krobea na Asante ne dom omatoaso Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Hey, Unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Anne, say, I'm sorry, who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. Ah, ya no bieno. Says he a malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, A support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 mono, and 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawan in Field in Nuncan or pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At tomorrow, dear. Jai. No, dear, name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Every basic 1. Equity basic 6. English. Every basic 1. Equity junior high school. Near Bane combined store. Or when you English nom and maths nom. Me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any NACA. And so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and na so ready. So could be crab to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and no crowd. What table one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more. At to phone call put to a station and crying down so mine. First up, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixer. To 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden ba. Busumi pini. Menti ase me do. Sie, Hepa plus mixer. Enye adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, woye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and there also we Hepa plus wife na abua no. Hepa plus mixer my dear ready pa Pavi plus mox and na Hepa plus nyina apem for about more manufo enu kwada we ni fie du mienu nka ho our pharmacist na herba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDG Ejodin Kratwayatu. Nansei mi amidi wa dance pa se made wuna kofam ade ban mio ewa chiro mi woni ye papa asa de ebo asi mani so mani ne so ye wisi eso ye mikusu mani pronsio efemfeme ewowo me ensem sei na wo kadia ehia pa se doctor re ni be show bra by Grace Eye Clinic mayemfa fidie nhwe wani no so enkosi wani na chi nyehwe se de nyoma sitie by Grace Hospital esanso obia yehwe asomu ehwinimu ene eminimu mechre ENT Clinic etimu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne se to de nyoma hodo awrebra wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hodo awrebra wasum no mechre jai ne bra my ENT for ehwe wasum ne fama da ben na hunu dentist e mo hwe wanum ma wo wo kaso bi ho no kokọ na chi bra me nye scaling and polishing wanum nye hwam kama wo se na so abua bra me hwe ye de bi besi so ma ye fe
ye anampo etu a yebesi foforo de amawo kaka bi jejo e wo se yetu a yebetu enwema amaka nyina opesi yebefie behwe wo a yebeba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie. Oti Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Otec 1029 FM. Asem Beba Dabi Yesu Woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Adonu Mubuhura Aye na Sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi Otec nyame ma wonwuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omoye madwuma no wo munyina da papa ma won ahoden yo omodia eni se ame no kasa no pai enkwa na wodi ama me wodi asem yen wo so wodi a sene ya metinya tiato obrane ho hwibio pata ya kede na ade ache na ade asobie bebi nso wo mo so na ni asemo edini wo mo kwani mu kura na etuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da subuso a eye waduma na papa we die ne chense we kan sha aye ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia enwo brofo enyanka papa wa ye bi Otec mo wonye nkire na duma ni ntumpon no mo tumfa abotire odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne krese wo mu guye ni ma se nyesa na mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo tu sa bre go hwi ko bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokuduro emfanya ko bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen. Amen. Krobea mpacho, good afternoon. Krobea, Namishra, Namintu Wunkum, any Jumadia Woody, said they will see a mass and Tamale Ghana mine. Krobea, Namishra, Yamima winning chair, Yankupo winning chair, Yamima was a 49 in chair. Krobea, Miraho. And Yami you womaya say, Yami you womaya, say, the boy. She program we are more than a day, for a branch ADA. She papa no number be a watching my 30 million diamano. Me say, why a bit my yesa? Why a bit my BB to say? Meaning I could be a why woo, or papa woo ye, a homobro, Ninima wooyen, and nona. I told be a comaso, I'm away to say. Can they why? Me a menu cause me nibu, miraho. My swim we martini sway and a meno casay. Into the make catching and Yamishra. Yami shira nyami tuwunkom enja yeda papa ya de woye na da obakasa wabre no wa hwe asada no wa wiye baba nse faso bi ama ntimi siraw enkase ma breda kosoye nyami be shiraw mitie obi biara wo studium ho nyami shiraw wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mene sala papa me kasafira nyaso baba en na monya madwen so say me asemo me nyama ne so mo chimi na munni munyansa me tso munyansa wa oto wa hosu program o sipa ne me wo size ne me pas ya braba ma bo bi ye be hia e man bi ti se wunni wo se wonana kan so Otec 1029 FM enya ateni mudi matam na me di mu bi wo ya driba wo ye na ntwie ba krama na di wunni ne wo mama na pieces atro mu ba na 10 year to 10 year ye be di ye ho atama ko se asam ne be ka ba wie non komam plakoma nwema ade monya kraman enya non konwen adanse mo ka de mo pe ye nyam se be gu ye ho fi ye be ye ho fi a de ye do no atla peto ajugbon tie nyina ye ho fi mo chimi munni munyansa wate aware mfa wankasa ka aware mintimi nwale biem eto omie njai na wo se wunjai na nso ma me ka kire wo se mabo adwaman nti aware ne ye njai bible sa adwaman na tete aware ntemti mabo adwaman nti ye njai wo se de na me ka kire wo se menyam mitimi san nti ye njai aware no
wo fra wo sofo ma ne frɛ me to me for say wo na ade ho nti sɛ mabɔ adwuma ne sɛ wo so pɛmedi a bi de mi ngyan na yɛnto aso me ka kyerɛ sɛ menyim no wo send this ka 6 million the brand me say me ko yin nsen no ɛna me de kɔyɛ animu boga proof de hyehyɛ me dan nim sɛ be ya kronfo ntim nyɛ de enwura dan no me wo no ka kyerɛ sɛ me nsa mani sika nso ni sika so nko handan ne fie wura no me kɔ nso de me ko chie fie wura no o fie wura nsen an ye be wo ekulaba o fie ho mo be wo de ekulaba sɛ senti sɛ me anim sa no no so anim sa saa na fie wura na ɛka on saa sem na boy no ka kyerɛ me nti ba saa no me sɛ wo wanim sa ɛna ɔno boy ne nso anim sa ye be wo ekulaba o fie ho nti wo ka saa no so ɔkɔ ha dan ɔkwamo ti kwamo no kro ma me maniska eso ni sika so ɛkɔ ha dan ti me de mi weekends na me kɔ weekends na me kɔ saa me kɔ weekends no do so de ɔba afofra ba ɛba fie hɔ dana me wo ɔbɛ jiska free mu aso ni sika so akɔ ha dan ɛwɔ kwa mo hɔ no na ɔsan de ɔba ile awudin ɛna wia yi ɔdomankoma nyame ɛnaase ɛnkamfoɔ ɛne ntontom ɛne ɛde ma udin kronkron no arɔfo ne ade hye awia yi yɛma yɛn ho aha ɛna wia yi yɛma yɛn ho akwaba na yɛma yɛn ho yɛ ahyiahia ɛmfamra Otec 1029 FM so ɛnɛ ɛyɛ benada ɛnɛ yɛ July busumi ne de toso nson emfimpinu aduonu nsia mu ɛne ɛda so yi ɛnɛ wiɛ yɛ asanhyia bio ɛbrɛnu nie yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna ɛbɛsom na dwumadie yi da biara da se ehyia wɔ afidie yi so a
asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde sua deɛ yɛse yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛnu nti na awie yi a yɛsi adɔfo ne ade hye nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ ɛbere koro da mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so na awie adwumadi a yɛdie ya no aka yɛ ahyɛ ne nso sɛ yɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so ɛna awie sɛ wo join ne yɛ ne a wada meburu ɛyɛ ahyɛ ɛyɛ reposti ɛyɛ like ne dodo ma wunuanom ensu nya adesua ne adekyerɛ dwumadie no ebi ntie emfamfiri wunsu page ne so ma wodum nya bi nsonhwɛ emfamfiri wunsu page ne so ye nyina ne ye ka bom na yesua de ye nyina ne ye ka bom na ya kyerɛ yɛn ho nso ade ɛwɔ afidikasie yi so awie premo no ato apa ho sima aduanan na awie ye hyia yi Asem Beba Dabi dwumadie a yɛde bɛyi sɛ wo follow ye page no anu a follow on like ya na wa like se wo ye ne se no beboa ma da bia da ebesia wa afidie so no ebebo won kaye na wo nso atumi anya akwanya join ne ye nyina ya ka bomu asua de akere ye ho ade ene ye nuanom Be Love Radio fo am wo Spain ye da mo ase eburu se mo nso mode mo afidie no ato ha na mo fa ye ndwumadie yi ama mu nuanom nso nya bia tie nya bia we ene se oba United Kingdom mining nso mu a ye nuanom GN Radio fo Patmark Radio, Abawa Radio, Amansign FM, Brainy Radio, and Sahara Radio. Munyina ya chiachi amobo mo abaso, yeda mo ase, sa monsumu afidie no da ha, monsumu monitor yen. Yenuanom Kings Radio, eni ni TV a monsumu wo Paris, France, ewia ya chiamo, Dache Hima Radio wa Denmark, Rakus FM, ewo Belgium, and Sky FM, ewo Columbus, Ohio, United States of America bruchimani mu awiei wonom so aba debu abiem dwumadie ni twagu awiei as usual bedin de Krobea nana Yaw Asante awiei oji amanie majimadwa ewa afidikasie yi so awiei apese makana nanie matenase ewa afidie yi so awiei Krobea jata mene wahie eyasom eyadesua esan so eya de kire mabedwafo wa ha ewie ye nyina ba abesom oba de tia me akwa ye jakra wo te say nyankopon adom ho ye pa na nso so adom me nso me ho ye de nyankopon ase de nyankopon enenso ye benada enenso ye hia sa endura ye nyina ye wo santimai mu na asem wode the biggest announcement eba beto dwa sa ni nyina gina santehima santimai wura waboni din sa enra na fikasie mu ede kire se wote se enuome kasa power abo koso nom ne de keke ka ho na se kokoba de seye na edimbo baseye eya ade ne to aso akura sese no enura de no eye meka ne se eye abusua na nkasa Asante man abusua no a eye nse oman ne da ho de na nso ye wo adeshi busua yeyi wo mo ma wo no mo ba na o mo bedi o mo di ade no ndi aba ne se ya abusua ne yi te se ne yeyi obi afiri mu wo fitie efie nkuma mu na yeyi ne a obedi na ade no ndi se ya wayi na wie na fe no de ne ba be kyerɛ sisi ya ne edi nkan no ya wada sei no obebodwa na aman hini ni nyina Asante aman hini ni nyina behia afei na wobɛda na di ede na kyerɛ aman hini ni nyina ndi anu ade ndi meka ne se eya abusua ne na ahia na wo mayi so hu no Asante man abusua na da no ahia ayi desi afei no ode na bɛkyea obɛda na die ama aman hini ni nyina ehunu efiri okọ na sese obia oda na die unze santimem ha na yewo kasa hodo nyina himfu nyina omu nyina benya saa akwanya no na omo akọ na omo akwakochia no disisi ayi de eno na eyedi hodi azi ye hwe nim se ya wada de amahini ni nyina ye de ye na oba befa aso no a otosu dunum ewo asantimem no ono na
sisi ye de ebeyi no akyere ifiri ho kwa ne de na edidi ho nze we na ba ne de ye gi ani kakra enche bia ayi kese no so ebeba na aba wodura na ne ye betwa ne nyina bebo mu anya nyina mi se beto aso tisi de ye nya ne de ni gi enko akwa mu ada ho ya kwa be da hote sai akra do kuma se bro no se be nyame ene ye ya wada ene ene ya wada mabri wadi so ene ye benada okay onim dia me ka kire wi me de be ka asem sabe ka kire o se ne ya wada sa ujidi na nye ni sa wa nye ni sa na mbe ka benada ne ende me gidi okay afemum ye nti asem bi eye moamoa ena onum tu kwan na this time around ako ena ye pilot won na etwi alupre o ye alupre driver ako eye alupre driver na alupre driver ako ye no na ntwie eti alupre ni mu bi osono eti alupre ni mu bi ena adanko enso ti alupre ni mu bi na saa moamoa miensen ye ka abu ako ya wono na ye alupre driver ya wo twie hono wono nam wiemu a ene emergency baaye e wo alupre ni mu mputupru bibia si alupre ne se enuoma ene moa ewo ni mu no e dooso dodo sani ade ne kono ontumi duro no e wo wiem enti sani etesa ade a esese load di bi frim na eboa se beya alupre no betumi akọ omi enhwe o ye wosono wa alupre ni mu ye wonantwie e wa alupre ni mu ene ye wa adanko e wa alupre ni mu enti e ka kire eko no na eko nso ka kire ni nuanom oni onom nsa nuanom se ya nhwe ya alupre ba ko a ye wo e wo mmo ni nyina kingdom mu eno ne yedi tu efri ha kwa ha eno na BBC na no odea na najata ede ye ne nneoma ni nyina achi no se ya hwe yi na se alupre sei ana ekohwe ho na hye ewe ye ntiri so a asem ato ye enti ya ne alupre ni se de wom ne doso de a emoa moa mo nkama moa mo ho mo na miensa me de me na me ye alupre driver me free mu a enye yie enti mo miensa emu adu mun decide ne bi mfrim afi adanko sore ya nuanom a yahia na ntwie woni abo asono mahu se me de me ye kete me mu nya du me ni akomienu se ye ka ewa alupre mu a ye betumi de na naja ta alupre akoma ne wa asumdwem na ntwie nso hwe wo mo wasi mu na mo amoka no sebe eye tietia ne botoa osuna nkasa tie alupre yi mu na wo ka hwemi manim de na apesa wo kire enti de koye eyo ne se adanko eni nantwie aba begina fa e wo passenger side no o masemu a wo mo ka eni se osunu kokroko ene eso enti ene etesa ade a onu mumu enhurinsi me ka sei na emergency na woso alupre na ema osoro helicopter no waba be so ne nsanimu e wa ase adanku kura ne nsanimu na ntwie kura ne nsanimu enti wosono hwe a se de ade ne kono se wanhwe yi a ono a na mua mienu yi ka bom a kire se wo huri no mfiri wiem no mra mesi fom na osono a o huri afiri wiem abesi fom hujiri se die ne besie enti osono ye na dwen se mama mani anna ho na madwene anya faster me waja mema ti omo ka sa asem ne prekopedo asem a wosono ka kire adanko ene nantwie ne se okay mo asem a mo ka se me na me so e wa alupre mu no e yampa me so me pede na ja ta asem pa me mpese alupre yi a kingdom ni nyina wo no e be sei entie ne ete sa de a ye nyina ye hange alupre yase ene de ye ko entie ne magye atum se me mehuri afri alupre ni mu nam de aba besi fom enti ene adanko e oni nantwie me magye atumi se be ya mehuri esi na mehu se me so me ye hero momomon se mame
na memfa nhuri nsi ɔmo nso tee ne saa no ɔdɛ ahyɛ wɔn mo adwene mu ma na ntwe ka kyerɛ adanko sɛ yɛmɔ yɛnsɛm na yɛma ɔsono akokoduro na ɔmfa nhuri nsi mo nsa nso ne kurakura alupradeɛ yi mu ɔmo kɔbɔ wɔn mo nsɛm owu ate wɔn mo mienu afiri soro ɛde wɔn mo aba abɛhwɛ fam deɛ na mpɛsɛm ka kyerɛ wo ɛtɔ de bi a deɛ wayɛ n'adwene sɛ wonyawo a wobɛku no ɛyɛ a wo nso pra ne deɛ wobɛka deɛ bɛyɛ na som dɛ na wobɛhu sɛ wagye atom pɛ sɛ yɛku no ayɛ ne dɛ saa no deɛ wobɛka sɛ wonni soɔ no wobɛdi so kyerɛ so onim sɛ ɛyɛ wahwe aseaa no no onipa da sɛ nie tie deɛ meka ne yie yɛkɔ a yɛba yi ɛka obi nko wo nka wo nte ase sɛ nka wawu a nka yɛ ne dɛ paa o ɛka obi nko adanko wɔne nantwie hyehyɛ wɔwuo ɔsono huri nsi ne wɔnkɔwu afei saa dwene ho na sɛ hunu bio sɛ ɛnyɛ asɛm bi a wobɛte ɛbɛyɛ wo dɛdɛɛdɛ wɔ wasom ɛbɛyɛ wo dɛdɛɛdɛ wɔ wadwenem ɛno na de wo kɔ nkwagyeɛ mu o ɛtɔ de bi a ɛde wo kɔ owuom nti saa nneɔma mmienu wɔ yi a maka na mɛyie firi saa basɛm wei mu no waa wobɛtumi ayiyi bi afirim yiyi bi firim fa bi ka ho sɛ woyɛ ne saa ɛbɛboa wo meka sɛ nantwie ne adanko firi mu no alupre no ako the pilot otumi kari ɔsono nkakra ɔkɔpakisi airport na n'agyata wonya na alupre sɛ nka wɔsono anyusu na dwene a nke wɔ ne hwe hɔ ɛtɔ de bi a adwene no ɔdoma nkoma nyankopɔn de adom onua ɛyɛ yusu adwene no na wanhwɛ yi na wanyusu a wobɛku owuo mu yɛse sɛ adwene no anyɛ adwuma a yɛ anabɔdi ne sɔfa papa sɛ waa mo adwene yɛ anyɛ adwuma na wotena hɔ a bɔdi no ɛbɛ sɔfa onua da sani fa Krobea asɛm yi na fa mu aba sɛ ɔyɛ ne sɛ ɛbɛboa waa ɛgya kwa mi akre Krobea asɛm nie piao akra mo ni adwuma ma yɛnkyia yɛtiefo nyinaa bio ɔmo ama gibra ɔmo tie sabre yɛnkyia fitafo ya mo nyinaa akra wasɛm yi emu tɔ na me ma yɛsɛ ma wani na hɔ ani da hɔ ɛne bɛma okay akra abante bi na yɛresi obi bɛka kyerɛ ne sɛ wo yɛresi ɔbɛpɔsen wo ɛwɔ aduanim ɔteyɛ no ɔne ɔbaa nanko wanyɛ ne hehe na wonim ofura dwuma na ɔkɔ bia woni sɛ nkora epekosua paa to tokosua na ɔkɔ ne yere na sɛfo na wie no na wafra ne mane sɛ mommra na yɛmɛdidi mmɛdi kosua sɛ wodi pɔsen agu aduanim a nkora no so bi di ewu abante na ni da ne ho so na nka yɛhwɛ adeɛ bio na ɔsono ne mu nyɛ du sɛ nantwie ne mu nyɛ du sɛ adanko ma ne da hɔ na ɔsa yɛ smart sure sɛ mo se me na me mu odu dia mekurasi sa na ansa na mekurasi ne mu nya die we mamme mo nsam bo nsam mamme e tada bia nya de ukuru be ka kyerɛ de bia na ɛsɛ utie o tada bia nya de odwo be o na Krobea ayi bosome so am to ka ma osisi a e bi mpa na obo wo de odo e bi mpa de o kan na nya no kre na de o pa ma wo yo ma ni ntia sure wa mo wani anna ho a obi di asokwa no da dan wa chinchina that's e bro eni da ho eni bema sa wo ye ne saa ebeboa wo ena wiai Proverbs mehunu mebusam or say the best program ever nana ya Krobea Asante Asem Beba Dabi dwumadi no ye hwew ewo Bema camp akora awiai kanyagum oba de acha me akra unim se obi atwa akwala bi nsase we twa no we twa ne sekan adai akwala ketu a wo ko school adai eni ye twa ne sekan enipa na no asem ne se o na asase enkoto wa asase ne so na akwala yi wakwa asase ne so wakwa akwache koto hu se kantwani koto ne ye ono ne dia wona akwala na kwa ona yen wo mo wona asase so da bi okomo mo aduane anopa ne anwumre wona asase so ti se nkwala na kwache dia eye na asase so koto nti obi twa me sekan eye boko de
Odi wonyamfo adwumadia ma ha. Papa mejoso. Me pa chaw na umpom te say honorable. Papa ya mi kusu shamatamfo mu na ebre. Piafo. Asem we yi aya titie yi. Me kan ya me de kire obo ade asem a wo busa ne say na nipa no wo ye boko de. Me ya no enye yie wo na awo ho. Asem yi wo na wawuram anyenyem bia se nipa ko a se ye koto ho enu wo twa akwada yi sekan a wo ye boko de. Honorable chirechire mu kire ye. Papa me da se. Obe primo poku krom no afano start this city a. Ani ko pono edu jamade ani asema so papa. Bebe dwene ho a mo ntia se mo tia se so anyenye e ba ne sei eya abrante e fen kodo guruma ono maame ya guruma o mafuom e ko pukukrom prame b tiwa o madua ahomana tiatum monsan fro honorable mra homane so kotona ka homano Dabi o koton na ka. Se koton wo de na pe na fe. Ma me ne pesa asen beba Da se koton ye ne dia. Dabi. Se koton ye ne dia de koton na ka ho. Se ma me ne pesa asen beba ene wo de ne sekan no. Atwa ahoma no. Koton ne ka se akwan twe na wo de sekan ne ba na koton ka ho. Dabi. Koton na ka ho no. Dabi. Sekan na wo de twa no. Obo de atwa ahoma no. Dabi. Koton ne de ne wu ne asem o. Ya wo de amaka ahoma ne sie. Ahoma no machechira ka sie ni. Ma me na sa ba. Machechira sie ni. Ma me na atwa ahoma. Machechira sie ni. Machechira sie ni. Honorable to aso. Opa me da se. O pokrom eno no afan south east. Eya maame guruma. Dodo na afre ne ya guruma. One ne ba kodwo guruma. Omo nyina pokukro na maame na do afuo ewo pokukrom primary B. Wadom kese pa sesetam kese a eda ho anya asem ketwa. Na den nya no maame ne pa che se enkura bogitwi number na afom ho. Omba so an obeteta ne monso no mase no. Entone ne ba kodwo guruma ekwa afom ho. Sembo akwakohwe afo no. Akwakodom obenum se emode se wudua na so mo ani anko ho den nyina no afifi pe na enoma eyi enyi so na se nyin so a no maba bese no. Enam so ma enkura miensa a omu nyina ejina class 6 apukukrom school enkura yanyu so mbo akwache enkoto ni bi aba benoa awe na papa nkoduru afomu no ehwa apene maame guruman ene ne bagojo kojo guruman ka che omu se omu frafomu onko eba asa na enkura ni dwane omu tum de ka omu dwane no ne baba antia ba kwa efre no kojo guruman etu aba so de bon kura ni bi otwe no wa nya obia enam so ma ne sa fa se kan de jinkwa na chi a ɔsika ni twa ba ko achi otwa no wa nya nie amana ntale nyina tete enam so ma branti a efre no ye boa Obi Wilson a wonya fishia du a koskopo kukrom wa no meka say abranti kojo kuruma de sekan atwa ne yam a meka say ne nsunu nyina timi pie abontena amanfo atimi beba ebehwe ya a ede entumago ehye mu kekere ya de abranti ko pie mu dua kwanta abansa bia papa mduru no mantimi ombo akire ede ko pie mu sunyane government hospital meka say de a doctor for so dina so ye pa atimi ahwa ma branti a ye fe no obiri yabuai a wonya fishia dui ameka say de operation atimi successful no ho atimi atona me no ka say e ba sa no akwa no papa no ma me no antiro mu de obu da sana kwada man kan so police command ya tamde yeguso edu de asem akwa asem fu masible ande bia nso no koto no ankwan kwa chi nti ana otwa nse kan no ana asa asem foforo ho ohwe emfonyi na me de sandu ya na timi se ba kra di kan no picture no eye muja ane efiri akwa no oba ne so na epia omode ntumago shame a omutimi pam ya mani yeye sameka se de abrante fen kodo guruma papa otopia afajan wadwane a efen ba bia ye huno mankasa police fogusu eye hwehwemu ehwe abrante fen kodo guruma apenachi no sameka se de Otec 1029Fm Asem Beba Dabi de me se esa obata no fudos na mansa nyina no anumbi ameka se da manfo tie bi kodo guruma ebe obi a wanyu hu adi naso wa ma mankasa police foso mo chiwa akon be fa so no ebe chance papa na we ni awrawo sam na amadbo a me di flipoku krom eno afa sa tuisam de blow no honorable ma yenhwe bibi ye kwadwoguruma ne maame ya aguruma ene kwa afuom enti se ende bone akoso a eye wonum yenu a ade na maame ya aguruma yenche no pa me da se me no ka sei eye maame ya aguruma makasa police for atune sha afre no every say ese sabi
Pokwa friends be tun huna so friends asawa be shem anye be asa mami aka che kojo gruma se ka wonya ya ka kojo gruma be jai ne mo na hye putu kwan ka che ko pamon kura no enti mami no edi ka kura no o ka hu bi sa me ka se man ka so police waka che a omo tutu na no babia enkwada no ekono eye afu a eda kwa ho ye nu nti enkwada ni kom koche nkoto ana papa me da se eye afu a eme kwan pi na emom ewo school primary B na chipen amafo ni poku krom de omuni be bia me kire ewo primary B na chiwa maame no eho no ebeka ne se eye wura enti wadua emo eho den nyina amafo beche enkoto ho enye Wilson kwa na da bia omukọ ho den nyamafo ta ko na minim ade a Wilson na busuafo aye maame guruma eni kojo guruma ya me kase de o hye ne ba ne se onkokwo buo mu a ekofa se kan twe ba ya otime twa akwaniam se kan ma ne so nya atime pie me kase de emo no anasefo no ewo krom aye premier bi na chipen wona me kase emufo no eda ya san kwada miense ko yesenko koche nkoto na yakwa akotwa Wilson ne mfi mu ama ne nsunu nyina atumi apia bai anyanyam bia yono nko ane ka no ana ka bi ka ho papa me da se semdi kan kire mu no enkware me ansa no mu dwane ana branche no fa ba to ye to ye wanya obi a ana fa se kan to di kan di twa branche enkware baako otwa no wanya ntina tare ana etete ye ana branche fe no Wilson yeboa obri awanya fihye dui ohwe ase no ana branche fe kojo gurume to se kan di twa ne yam to hwe picture me sende wona na yase pa pen ana kojo gurume e se kan twa branche fe no Wilson eyam yi kojo guruma no ono nso wanyini ana papa me da se kojo guruma no enyini bia sa ba onam empie aduonu ede ko ena akwada yi a watwa ne saa se kan ama ne nso no pie ye no ono nso be sei Wilson ewo mfie edu pepepe ewo gina class 4 ewo pokukrom na wono maame guruma no se ne ye ka echire ho no kra no nka ebia ebe suku die beka se suku asase na watwa ade abe suku ne nkwada abemu a se be ye twese kan hwa na de ho ma no papa me da se ana ka se ka ura kra na be nu se ura de ye wo hene dia ana Ghana enye nim se asase bia so ye wo hene dia enti minim kwa ma me ne fa so a onya awokodo ye enti me do ase no musuko me do ase musuko ye pa me free apre meko poku krom me fra meko mankaso police station ene commander edi nkomo ni ahu ase no mase brade ko potia e fa ba anya bia so no wan de asase ma me gurumu a onya akwakodo ho a akwakodi awu aka hu yi medase honorable atiefo asem wasi ewo pokukrum ena Ishmael honorable Adimandua ode aba no akwada mfie duba sebe nyame nko ankoto hunti ki kuku akwada no ya sisi ya kan senkenye adokotafo onum nimde ya wonum de ta akwada no achi a sisi ya anke ka se bia anka akwada na wu kire se sekan ya akwadoguruma etwa ye no etwa twen akwada ne nso no pie oba ntentan so na wa akukuduro se obehwe emfonyini ni bidia se wa akukuduro a braso na minsho obi fade edi kan to so mame yifri so kofofro he oba de chiame agra kwadwogruma no enkobeku akola no ko che ni mumienu won se ni film ni sisi no so pe he baby e bobet ne pe we di anso no be piampa enti we kura anka kronum no wo ma anya fast and phantom agwa nto so a ai senka asembisi
medase ensem ha wo ensem ha ewura fefe akwaba bra wanim ensem ha Yankopon mu aye ensem ha o honte say mawura Erade adom na onso e adom me nso me hoye ye frau say Patchom de Mami Lydia ofri he na ba Lydia Patchom prodin kwada so odne kwada so bachan awiai asemu a ede waba meni mabedwafo ni metiefu anim no hyase ekirikirim hyase na yente ase yie de na do nam Patchom medase me patcho de me nam de tietia meni me kunu na yenya issue kakra na mente me ho ase bi ewu na empenfo adi asem na enwie ose baabi ampe bia me mpanko na asem no nchire mu ni meni na ware implantre kan okra 25 years ni na aware plus implantre nte 25 years mo wo implantre ni mu ansa enti mo ware ye di say 20 years okay implantre de ye mfa nka asem okay to aso medase enti me wo de toso treno no se eye no no kra nanko pe ba ko because ono wo mami no dada ana me se me so de minyangu nwie nti menyem bia no ne me de ntokwa de toso fo no wo se enye ono a minkoyimu na me so ba ya me ho ade nso pa ade minkoyi nyinsen ne nyede enwu e ma me frɛ ye sofo ka kire no se na mikunuka e ma me sofo ne kasai ne nyina wa mfie me nti mawo mu no ye MCS wensi woda kopim se yi me ba fie nti akora ni nyine kakra no na ka kire me se asetran mu ayedin nti me nko na nke yentwa mawo because ono de won bi mu ntimi nhwe nkola no why na ka say aye mekunu nti me so mekoye na doctor ne se e ma pa de be ma ne se bra be yesi nti won so oba na woni msa aware wo betimi egu so le ko hwa akola oda na so oba be sa de nti so le ko doctor so ntwa wa wo so ntwa ma wo na misa mekoye na mko ka kire no no se ete sa de na ono so ne me na because ma na omo na mabonten no ya na omo da omo nyem so me nko ame de ya ne me da na me nyem na mso nyame ne hwe nipa na obi sa me se da be na me wo ye nyame otu ba ntwitwa abode de nam ka ho se abna ageda nti me de o kan ma mfi no me ne me kunu na tie so papa na me kunu ne me na because se me nyem nti e hwa no ka kire me se asetran ni mu ayeden nti se metu kwan a na mso okay me de meko ana obi sa me se na hefa na nka mepe na mse mepe Germany nti na madam fo ba ko so Portugal no se na ade na wonko ho na me frɛ madam fo na bisa no se no de embassy no wɔ Nigeria na mse ho de misuro mintimi nko nti me frɛ madam fo ba ko ana me ka kire no na ono ne maami woman bia ono firi ho ba no de nipa ko no se obeje me sa titi scan 400 million timbe ka kire no se ne body timbe ka kire madam fo no se South Africa kra oba utimi fa ha uramu utimi fa South Africa enso ko Portugal eko Germany me pa chan okay and I'm so okay nti me ka kire no se ana no ye nti ene ye ne koi o de obekọ South Africa me pa chan na jambo abo me ho nti me we na oja me kwan wono ana fa me bag ko ja me kwan we station ena me kodru ye nti me kodru ya na ye ko lockdown 2020 lockdown ukodru South Africa na nti na emodin na me ka kire nti ono mpo ne sendi miska kakra sa ba na connection ni nyina easy because of covid nti na me ka kire nse me ba fie na South Africa edin dodo o se akontu fufuro de sa beyi na eja papa mi tim na metwa 1 year 2 years afede na ne man koyi na me so de wontwa me ticket ma me ba me ye adwuma yeden etu ya wo se oniska na I'm so okay nti nkakra sa na last year me ankasa me ba fie me ba no se ma ankra no ma surprise no because they be abene ne kasa me ka chense ada me ba no me surprise no nti se ma ba na ma ankra ndia won kasa me ho
timba so mbeto oba ofie ho oba no ne na oba ko no sa ne nyem tie ne me bae na ni 30 minutes kra na oba no sesa ne ma no ne be ma ni nyina akoye ti ade chenye na be ma ne bae me kasa no ho amfie me ti minya 2 months na me de koto me sofo anim na me sofo frɛ me ma me mo mabusuafo na mo de koto be ma na busua na mo ka se be ma ni ho nti o mu ntimi nka bibia nti o mbe frɛ na ma na ba nti ni week no mo frɛ na ma ne bae o se na yire ne me wonjaa me ana mo se sa de ne yensanko papa ebesinde o mo makohoma on kasa me ho se won tifie oba ne so no wakwa akotena abusua na sa afre no me wo fakra tutu ne na ba fie ho dade ndi obeto no o se me mabusua no kra wombu obia na me wo fa se na se obaje ni fre abusua ho se o de umu obia kra de fe ya de ebre o se me nam to no me fo kwa on fa me nko na nya asem kitwa na ono afi no wenye oba wo pe enya me no ope me enti se me nko na metena ho a emfa no nti osole ya no o mafie ebi wo kra oba 2 days ade aka nyina oba ne so no oti amankola ne hwe no so aye style na mesere no dia kodu ne ye ono de me nya fe na me ne be kontokwa because be makra so ope na ye den no so ompe nti on de nko omra ye nso ye ko sign na nka ne ye nkotwitwa bibiem no omfa no ho na me so me mfa me ho because na busu apanyin kra frɛ no oso womba na me de abeda mu nti mpacho me nante sin nti wo hia de me pacho 20 years no enya small nti on de wonja me kwan na o me enkonso ni enkonkutwitwam wa ka kire wo ne wabusua nim se wo ompe obi o afenu anya oba ope mpacha na me wo fa ho no kan ebra wo hu no na be ma ne wo e masai da mpacha no wo ma mienu dada oba akro ye mma mpacha na ubusa ne se sa aba ne we mpacha ye nyina na ne ye wo ode no kwada so minim no na ye ne se wa aba na asa ye abusua we wo fa ba we se wa aba nti no mo so mo mpene eno om di ti eno mo di mpacha no ne na wo mienu nso dada enti sa nkwada no ne ne hya ase no ombetena mo nchen ana se ne nyina na ne yete wonti wo ma metena ye nchen okay na efie no se kwada so de bobo ho nti but na me no wo mo a enti se hwan fie na we okay me ne be ma na si fie ewo himaya mpetia eye preside ho ho na me ne te nti hon na wafri efie na ote oba ne nchen enti sesi a efie na oni na si wo ampetia ho no onte ho enti wo ne wo ma no enete ho enti free so free South Africa nso ba ye nyina no ni nyina won kasa ho bacho debi kasa no da wonye wayida bacho debi hey sanke bia wa free akwantuom kura bank bia endo kura na ede no wonye wayida so o se afi no wonye oba wo penti ompe mi bi afi no wonye oba ope bacho okay mi enhwa de bi wo oni na wo nan wo ba otoso nan no ne kofa asase mu nyina ba me bacho bi wo ka senka koyu a wo de totwene bacho e na akoy doctor pamo se wo pa utie ensem bi de wo akola keto a utie wo be yu a wo de ato atwe sori ko e na doctor pamo na wo na no se wo twetwe na edo so no wo fi South Africa ba wo be hu de wa utu ngese ni mana 8 na wo a wo mpe no eye den no san akofo oba afoforo san ne oba ne wo o se no de nyamasem mfa me ho enye wo wasem ma yen show abna kwa be na be me wo fa so awu hu me pacho mi sister mfa nsem ma me nuaba on de no ne ye tight pa nti wono na kasa mi sister wenso ne hoju that time na me nte ode no kwada so na me wo me papa krumo nkawe mpasetia na me de ba ha no ode no kwada so nti na mi sister so ne ma mi hu no eno lenke ne ma me pa chai ena ne tenai ti me mfa nse mo twempna for 5 years ansa no wo ware wo pa chai na bra na ne twempna no
wan hu suma bia e kire se bia ompew e bia we na nka no bia wo wi obi keke me hu bi da ona convince ne ma ne ko ware wa me ba cho da bi o e ma de ewu ni ye bra woni matena che o da bi o hwe na onya me ho ade ye sa bi na aye o da bi ye be ware no de tie ni na o papa na o ma me so o mo mpene so nti na sata me wo fati ase me so me ma me me papa o ma firi na mo pa bi sa ase ade nti na mo mpene so na o se me ma me ba ko abafie ho nti o ma me so me ma ho na me wo pa se na se wo ase wo ba no wo wale ase wo be ma munyina obi awale we nua but mo de ne de mo apene so ade na we mu wan de mo mpene munya nkola no ne nkola no wale na mo so o mate but adana ye ware no metu mani na chese mase ba me obi ame mama enso na ma minu nyina obi ame omo da so te ase asem ne ba ye first one kra ye no mu nyina akohia ye but omo anka hwe omo anka hwe die pa na wo wa ye nti a no omo so omo mpene so menya hwe just omo se mama ba ko abefie ho enu nti akwantuo no wa na aka kire be man se nka apese otu ana ono na kan because me kra na ni ma adwenu oso ono de akwantuo de na ni nje ho nti me nkona enkola no se mitiminya enkrata kra na mbepa nkora no kwa na mso okay ende ya asempa because me kra na me nete no ono kra ono me na because se menyim no obeka akwantuo asem no wo wa hunu se ebia eye plan bi ena no person they get rid of you say be ya wo be free the so free Ghana papa minimum da so what say no yes I don't know minimum enti ko do South Africa boy Hong Kong kakra ye den na wo survive say kwan be na na ofa so e ho de na enye easy enam so no mesua ti bo no kakra ho no so adwuma e wo ho ano no enti e ma mene e ho de Ghana for na e workshops no ti ko na ko ye adwuma nti bo so me so a adwuma na wo ye no no akuriti wo de 40% no so apa 60 ti santi na enye easy wutua wo dan aka wi aduane na ne man koyi to da yesu obi no wa wodru South Africa obeka se wasere da obi obeba bedru obi awusu obi a obati kuro no obo nse ye kama but emunse mo no papa enye easy de na na mamusu sometimes me say ye je me phone 3 times enka ye ti hese no mo ba ura South Africa phone no matwitu fa phone bla se ope won kwande a e se won pa ma no na de ma o de ma na nso na o madam mani no moko South Africa phone na mkam chiro nti enye easy wan fa ma no so obeku wan fa ma no obeku ye nye ne hwe so no ye che no kra bebi sanse wakum ni pada obeka se bia no first time na so first time dia akọ ho asem ni obi obeka bia ma ni eku free sani o ma na ma usuro ntima wo ye wadwen se nanka apese osan aba na ana sika no sika ni ho because salum no obi okra 1 week kra na obi mebo ni tia na ote wo sa boso me nso mo obi ma osika sa adwuma na commission na ye bebo ama ti bi wo otua wo dan ka wi a de o beto aduane di create now o ye there na otumi buy nkakra me ya madwen say meba because o 300 years kra de eternity ti and it's a fasting kra na me de atususu de atwam ticket aba sa na me ya madwen nti mra ne so yana mkotwa me ticket nti tam ne so yana ma me de baye enti wo ko ja nkwada ni nyina de ma be ma no tama me ko na me ne machiri ba na netifie ho nti wono kra ka se wachiri ba na behwe nkola no menso de me de because me nua no so de me ne te se ayina nti no ohwe wo echi na papa ne pe na apam na free fie o pese o de oba aba no no ne de ntokwa sa no opam me nua no na mbisa nse na se wa pam no be de na nkola no na me twam ticket ma me mra o so obetimi ahwe wo mo na nkola no kro mo yo okay me kra me ho na me hwe wo mu yi ono na hwe wo mu yi nso papa me ba ya mbe hu me ma ne misun ye empabo nkola yin hyebi no mutri nweofu obaje di se enkola na nyinyini panyine wo 19 years na me wo 15 years me wo 14 years
and I'm 11 years. Almost that house so sa mattress cromona biso. Say papa nso ni ska ori bitu bia mo. Nti woni ska de nti na say kopo ba foforo. Enti o ba ye de na oba foforo wo fie obi. Me beto no. Omo ne nkwala ni nyina na te. Ai me beto no. Emma ono kra ono me ba na otoso mienu no. Wa bono meka se wa bono otiti na ni ho nyina se obese akola ni no na akola ni muade. Akola na ade ni fie nso na ni nka ho. Nti na mi sister ba akon so onde ye abusuan tenten ni bia ono so te ho ana. Oya no akopa me ba no de na ba fi no sister. We hwe obi die ya na nso die yeye. But me sister no wa mama na yeda se bia se na ekoso. O se eho no mistress dada. On sam fa bi me ka me ho. Ti me ba ye no ba no beto no me chia no so de oje so. Ba be ma ne de wanye so. Me ne na nkwanya hwe ho anam de me ra inside. Ti me sai pie ye se me kochia wo ma na me no mo ntem ba ye na one be ma ne nyina no moko. Ti se si abe ma na ko han dan wo ba bi fofora ma sa ba no. Onko ha dan dem ti en de se wo ba no papa asifia ma no wo tafo ma fo se senti ho na omuti. Se so mo be ma ma estefio. One be ma ni nyina. E ho no ma kotena. Oba ye watumi ne be ma na wanya daaje ne na tena se di nkomoda. Papa ono ofredwuma bakra me fan se obeba be abedru 9. Ono oba ye obi eni pono no orem no wa lock no. No wa lock no. Na hometie be na na amusa no. Enti me wa pakra no se so nim se mo asanti mra o se ade mra frɛ me na mankwa mra ne be ye me den na me wa pase wonde oni asem kan mra na ne ne bidi. Emra frɛ no na se wa ankwa o be ye den. Emra ne be ye ne den. Emra ne be ye ne den. Enti se bia wa oba ne be ma ye ya awarefo ye tena se di aware ye mu nkomo ankasa oba e wunya asa. Mba chede bi. Oba no aka ne ho asem nso a kyerɛw. Mba chede bi. Kana ho asem nkyerɛ me. Na watumi abusa ne nso se be me na se mi ni hai mi a wo mpɛ se wo se me